Asida nyina de atema wo. Adibonyam nyina de atema wo. Anitie ne yakasa nkawote no ene anwumere. Yehwe onsa no nwuma no de wo ya eboro nipa adwen nti ase so. Wada utumi wakasiye umani yeti efriji wada besine dai. Ya kan nyina no se adibonyam hye yode ne dia. Yenim se ene den so aka ye nyina ya bom se wode asempa ba bedom yai. Wode ye beku nsuo ho jon wode ye nkra na de afa kwantere ne so. Konkonkoro mesrew. Emra wasem oba yenim se wabra akoma bia se beje won se betumi de won sama nante. Ye de won sama bobra. Ne sanche ne se wiase ne ko a yenso etie wasem de nu ye ho. Yen se wiase mfaso ni so no yenso no waka ya frate nefo. Fa ba mukasa. Fimo kenkai. Yenim se wodi dwuma ni nyam kan de wo Yesu Kristo dimo. Amen. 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 Jeme so amen. Nida Yesu Kristo Nazareth ni nase. Sa ananso manya akonya abegyina ha. Na mena obecha nasem. Se usomo a ubenhira. Opo a enkwase awu abegyina ha yi. Awie madwuma. Nyame asem wo hoyi. Awonkwa. Yes. Na ahoɔden wom asamana no yɛ nam kyɛn kranta nufanu mene odi nkɔmmɔ bi ababoa wo apagya wo ade wagyina yie heaven a yɛka hɔ asɛm na no korɛ obiara ka kyerɛ sɛ heaven ni wɔ a ɔboa na mɛsra wo nkɔmmɔ a yɛatwetwe ne nna no som na mmoa wo oje me so amepa amen Amen. Me paso obi antiasia sa asase wei ya medi chebi sa asase wei oje o mane batere ya pa obefiri so nyame amonipa amasase su sa adwuma ya maye aye sikapa nyame anya ne sa Botaya ya de wa ane sa ya behwe ne nsa no adwuma so ama no nyame bo Adam ade ne children sa ni o ma obo ye nyina onni so sa de ono nyame di esoro so no Adam enso ni asase so Amen. je me so amen Amen. na matrasia no ma hunu ni pa asase so Butaya wom awawa niso eyesika edan ka waware akwaburuchire wawana juma anuni ni party a sensei yedi achire jamaso amen Amen. na matrasi o nse nipa ye bregu adwuma nipa o ya adwuma ankwanim ye bregu adwuma minim se bi osi dan we otiasia sa wawudi a ye musase bra wa bra ya no edan ya ne mfaso ana wa boka jamaso amepa amen Amen. Wọ́n sẹ́ di wọ́n sí dan náà fa anka wọ́wọ́ ya no kẹ́yẹ́ mọ́ ni wọ́n wúrum yakoto tu fam ẹni ẹ̀dín náà kọ́ ṣẹ́ hɔ nti wíyásí ọba yẹ nyina sani na ni daa soɔ ni dan yà abiragu jẹmẹsọ amen Amen. awiraho sẹm ni sẹ diẹ wọ́n mmerɛ ho ɛna abɛfa dan ni sani kyɛfa na watenam jẹmẹsọ amen Amen. minimum ọmọ asi dan atoto cars a yẹ wuo ama yẹ si ọmọ wọ wiram ama yẹ ma ọmọ ma enya baabi na wabere asase so ne bere a wɔde bere wiase nyinaa wabere gu wɔnyɛ mu mfasoɔ mekae sɛ Nana Pokuware wuyɛ na yɛkɔseɛ Nana Pokuware na mehwɛ ɔtomfoɔ de asi asante ne wotaa na yɛmfa ama no a na mekra awerɛ ho asase wei meka ma mo ate hwɛ yie na woanyɛ berɛgu adwuma wataade ahyɛ wo yi
Who are obi bafa? Yes. Ompabu ashaw. Who are obi bafa? Don't na wasa matrasi. Na sani omaya me bresa mu fifre pay. Aya dia esombo mama. Acha me kra nkwaje. Dentia. Basana ahaba yedi. Beba kansa me mudo ade akira wo. Jemaso amen. Amen. Asasu we. Me kwase we a me mfiri ha. Ebere be baba me mfiri asase so akọ. Me pasa abadwemma nyansani nimdifo tie me nkwase asabi mame ebi ababoa wo. Hweye na wakoma eni sani omayachi. Amawadwen eni sani omanachi. Presa okra benyam kwaji. Amen. Amen. Jemeso amen. Amen. Sa one presa okra benyam kwaji a. Sabi we bregu onipa. When we see ati hoyi obi wo ho a na niwe asi oba ye nyina opesu osidan awo mampo. Yes. No sibi wo kumase. No be ahu se wo kumase fie. Wow. No sibi won kran. Nka senye. Nka wanya sika na wo ya ayapa. But the wo ye nyina anya japade o. Anya japade aya pejade. Wo braso ade a waya apejaw wanim. Jemeso amen. Amen. Ya ka japade a ade a ensen. Amen. Ane Christ. Amen. And Jesus Christ wako Martha ane Maria ane Lazarus fie. Woduru ho no na Lazarus ne ho. Ana Maria dimirika betra Yesu na ase. No ka chenso owura. Ya na ne menua Lazarus di nkomo. Nkomo na metachira na metie bi. Na me bra oni ho. Ndi me pasa o kasa kire me. Nkomo woni ni die na ni bi. Yesu starting so de nkwaje samma Mary. Ehwa na Martha nso ko wura kitchen. To dimirika ba Yesu aka kire Yesu se be wura. Pamomenu yin no akwadefo. Yes. No me so me mu. O je me so amepa amen. Amen. Pamono. Akwadefo. Yesu share di was Martha. Wo how ade nyina mu. Ade abaako pa. Ene ye. Na no na wonu Mary afa no. Obi nyina nsam. Amen. Ade abaako pa ene ye. Ana Mary afa no obi nyim firi ne nsam. Anadi me no di nkomo. O je me so amepa amen. Amen. Masra so ba ma me be so ma video no. Yes I me de to ha. Na me si form. Je me so amen. Amen. Me pasa nipa bi a ontie me no. Ontie ni ye. Ancha na Yesu Kristo ba. Amen. Amen. Matra Ghana ha. Na hunu sa enipa ye breku adwuma. Nara power. Me basre ko I want to say. Na bi kurowe yi. Me ko nkransa. Yes. Me ba me duru barrier no so no. Ana me wura adwira. Me ko to ba yere. Ke me to ba yere gu me kam na nara power nso to bi. Na odwan agyina ne car na chi. Pick up bi. Ke me duru ha. Na brother ba ko am na de ko ade me ko chia no. No so for nara power ni. Am chia. No so for. Wo ya da na me se me to ba yere. No se me to bi ma. Am so ma to bi. The authority the other way no. Ana omu two car. Na the car ni ya tata. Omu two car. At that time na me use transporter. Inti nyame animo ni minya botra atwi me car me bedroom amponku no ma no. Na bibie car bi asi ho. Na power na me ni di nkomo awadwira no. Na the car na be wura bibie car na so. Me the first person I be PSO. Me no do car call and you walk up on process for money. A process for buy.
or die babra kumase or be an juma nara power or timiagu and that was a form ya man 1 room and this ababa transas we so na me bra medina sase so ginara ebeye sikapa ebeye dansie ebeye kaapo ebeye brocheko na sankwagie nimu a abregu Jesus said so obenya wiase nyina na so ahwere ne kra so bia ni so faso bia ni so abrantia anya wadwen se wo ba wiase papa obese enipa ba wiase ba ti din keke sabi ayam kwase akeke ya ma wiase amagidi obia ni asase so a obetimi agidi a che nyame da wojema so amepa amen amen na meba kasema tro jema so amen amen John Solomon ani abedi nkomo wasankafu 2 Solomon bakasem verses 16 17 18 wasankafu 2:16 2:16 waso nyansafo na kwase nyina wore nkai won da efrise na beba ni mu ana wore afi won dada wase anyansafo na nkwase ani nkwaseafo wore nkai won da abiribi ba yanka won da efrise na beba ni mu na wore afi won nyina dada ana papa no mu no yewira befu okwase ni nyansane ni ngumanimfo yewira befi won na de no nyansafo na nkwase wuo dante na nyansafo obi a wase wiase nyina won nanim nyansa jemeso amen amen ana obi nso se wiase nyina won na yakwase ana Solomon say yeten ayeten ana nyansafo ana nkwase nyina wuo na setena fono me afa Solomon so atrase de nsa su na no setena fono me the wiase asetena afono no efise nyama wo yino wiase nyina na nya wo mani so afa watrase wo ni say anioma wo ye no wiase nyina anya wo nani so nyina yahudie ne tadwene wose ayahudie ne tadwene na mepere no wiase nyina fono me Solomon say ne bra wa bra wo wiase we mu no afono no sembe jana ma me de efrisa obeja ne ho ama nipa obedi na chiri obedi na de abefa awan nim so bi onyansafo wana nim sente ne wo nyansafo ana kwasea nso bedi ma de obedi na de wa bra obedi nyansa minya no wiase nyina nso yahudie ayahudie ana me da mama koma me wose odai ama na koma tu bra me bre no wiase nyina ho bra wa bra no wiase nyina ho nipa bi wo wa ne bre wo nyansa nipa bi wasase so ne bre wo nyansa nimdie edi yediem na so de ba mo nipa wa mbre ho sane chafa yesu yahudie kase wuti Holland ebo tutu wuti Holland afechire ho wuti krom ha ebo tutu wuti krom ha yege lesbianism so de abeya wo benya sika na wasidan na watoka na watola nkurusa na nipa wuri se kwankuma nsane oba poma na ekoro no awia yo ubeja ho amade wa mrafa listen me ma me kuma wu ya na mu se wiase nyade no na me wafa bi omonka kora na me kwa na ma na torimum na me wafa na tene ho afai kwansi me wafa se kwasi sore sana ma me na wo ya ni chala wa tese no na me wafa na wura no de na hihye jemeso amen na mbusa wafa se ofa na ma me mpa bo anu acho so oye nyame dia ya semedi once obi ewu a wa ma se da dua na ye ko bia ne no ma ana me boa ana so se lawyer ni imagine ono ma chane no ma awre ho so wa bre wiase nyina na fa ba ma no hwa ne hudi no ono atumi ka fra lawyer o se bra ya no ono ade ne no ma na wo bra ho na ba de ba o de beche lawyer say ni we are awre ho ka we ya mandu dia je me so amen amen efie na esia nso me ka kire no
ya tome kwara no wasom me papa ne dia koko ne dia me de mane maame ya ta jema so ka say amen show bra ye nyina no emu ba kokora ntimi ni nachi jema so amen ababa wa mesraw se unya de wudi ane de ode kata wo ho a mano no soma amen me so mane ga de abai no soma shanu wanya kwasia shanu wanya nyan jimini ma wani nya de abai na ho enyi sikaduro da ankobo somson kopemwa jamaso amen entuna nsi malam hoda hwehwa akwaya befaso a okra ebinyankwa jamaso kasa amen at times obi timi frame sofo ambe pacho bompa mama na msiadai madwuma nkoso na no sia metimi gina phone su din dem aka chense wadwuma na nkoso no se ai na so poso wadwuma koso o se ai dem aka chense brother and sister me mosa empire bonso gina oh sofo na mse so ka tira me se ukira ni nkwadi anka be tira kwa fa so anya nkwa what you say yes man ponfo timi fro bus afia kwa brankasi mopa ekope bandes to yansa ya kope nsu chiminti wan kosa ukope nkwaji o kope bambo mini di watam anya tanio from ufri ha akwa beneza ho you need to sit down and think brother ya ukira nkwaji ho adwuma wate eno na sombo amen jema so amen minimbusia wanchi minimni fie o compound kese ni fie no socha parki compound ne hodi nyina be so okekabo ma socha parki aduaba bi a wo se nipedie ye dua bi o na wo si ho a classes bi a wo tutu obo mammo busia o that time we study in life we had that on a busia fie according to history the practical history busia edi hine wa wanji me ka sama tremo odi hine awa wanji busia ba ya prime minister or president our Ghana 1941 busia ni Great Britain ni German for aya exams yabamani best scholar in Africa wasabra fa busia akosana ni yare na free market tie turu me ka sema chiro me daya wo si ya no adan wo ho but wonu amu hyafam yesia ni fie ni mfimfi makọ ne bra wo wiase nyina eno kwa enhwehwe ni nyina abobo ya samedi ye makọ konomo agogo akọ kodwo ba uradu ba bia yesie no ogode makọ ana makọ ni fia o si efia ni si ho fa but kodwo ba uradu ade na kwhye pipo bi achi pipo tintini bi na chi ana o makọ akosie na ehwo nyina suofu wira metra se busa se enti papai dia na wo bre nyina se wo ni chafa wojema so abepa amen le busa o adai Psalm 49 obakase we say 41 or baby so bi nya no ho nsuro Psalm 49 verse 16 so bi nya no ho nsuro obi antie o se so obi nya no ho a nsuro se ne fie ne monyam do so nsuro se ne fie ne monyam do so a nsuro na wo ne mfa mu bia na nkwa na so muni to na wo wu a onfa kokora nko na ne monyam ansan ni ani monyam o ye honorable
Why a lawyer? Why a judge? Why a shuffle? Oh, shuffle cassia. Jamaso, amen. Why a pilot or tree loop? Ah, VIP, I want to get the Monko VIP station. Kumasina Mukobusa Nante Nantase. Monko, your friend is like Chama Usu. Mukobusa Nasisa, Nanaka is your a real children, Sabraba friend discarded about what they say. No, you are so bad, or the Pensica, while she shed a crown quadria. Medium two for Jamasokasa, amen. 1 man and quantum. The assembly. I didn't know your DJ. Wasanka 4 Bakasimbe, Wasanka 4:6, verses 1 down to 8. Bonibi Mahunu Yase, Dosuni Paso, not Dosuni Paso. Was so bien a copama and Hunya, Bonibabi or Uncle Pama and Hunya, dear, at the door, and the attitude to the Kramadi Bienwa and Saka. Was Yosio Woodier. That's Obiwa. Obiwa, that's what if you pee. That's what them fear pee. That's if you're not also be. That's a Nymphiamunna. A door should be when you fear when you fear Dionum, Jemaso, amen. Amen. Waha, let him fear when that door should be. Not papa, man, a crowd. That's a side penetration, not one yard the tenant. One yard concunni, papa, man, a crowd. 1 yard the papa, amen, a crowd. That's a papa, man, a crowd. So when seeing here, that's what we didn't see what Radius Christo more. We say, oh, Pomba, yes, and a side panel, or be a young one. I upon. The so on fast was Banadu, we summon or Banadu, a summon a walker, the Sum Catani, the Sum Catani, so we answer on him. Think I know how my is one. Was it a woman? Oh, I see. The same for you didn't fear him or fear him. That's why you papa. That's why you want the Pabia. If I'm going to win now, you probably bring your Bremen. I'm not. When the Papa, I was saying, our Brahma, I know. I didn't crap. I should be a crap. Send a cry, saying, amen. I didn't know your teacher. I worry. I'm in cabin. Maybe you know, the Kanokura Diatro. I worry on Kunekriso Sumonko. Jamaso, amen. Amen. And you can't say, Madame, come in now, me do or bar a chain and quadria. And then you can't show a bar. A chan and quadri. Jamaso, amen. Amen. Some pan make a throne. Yes. But you may be aware, be very wise. Amen. As I saw me teacher be. Which you may never tell you, Pope Friso. Amen. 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 As some make a son also. Now, the trust in every chef was Sanka 4:4. You didn't come over Hokakra. The Christians 4. Verse baby. Wasanka 4:4. Me pesa. Me di kan wie wasanka 4 afa na maba. Ma ba kan samachro. Ka krabi na Yesu Kristo ba. Wa ba kan okura no. Wa kan okura eye. Wa kan okura eye. Jamaso amen. Amen. Jo, bi wasanka 4:9 mama. 9 verse 1 down to. Or they say Macabes 7. Wasanka 4:9:1. Think I a quam fast one any dear. Was it a quam fast one any dear? Any dear. The young man of the Shamakum. Solomon, so when you know the Shamakum. I'm a papa and in your name. I'm a papa and in your name. Say at the name for a answer for. Say at the name for any power in Yansani. No one you might win your coupons. Woman, you know, you might win your mention. Ondo, one tanu, depending. Depending, and you know, you won't pay. And you know, your pet. I think you never pay now, so I didn't have the pass and clap your coin down my club by the 4. At the almost in the boy, the papa, the power tail, the papa, and the power tail. What TV? And the walk of you, the other walk of you, your buffer, and your mouth for the papa to say what the boy any. What's the papa? Oh, Shanwa, no, qua. The son's was sat there. Oh, so what's in the papa to say the boy any? I can't come to say the Opia can't come. What is said was strong come and na ye bonnet, you will be a singing. And you know, we are Simono.
ɛyɛ bɔnɛ sɛ nkrabea kɔ ɛda ma nipa nkrabea korɔ ɛda wo bɛ nipa enti nso na bɔne yɛ yɛ nyinaa kɔma mu ma gyeme so amen amen jo mepɛ sɛ ɛnɛ ɔbadwema bi a wotie ma no tie me sɛ meka akyerɛ wo na wamfa mawie m'adwuma wogyeme so a mepɛ amen amen wɔn na wɔ ha a wɔnim da akyi wɔde bɛfiri wiase mepɛkyɛ papa a wohyɛ spɛs bra ɔsɔfo foro bra obi anhwɛ me mebɛbu hyɛ n'asɛm wie a mede bɛka bi akyerɛ wo papa te sɛ wobɛtumi akyerɛ me da ati ade wo kyerɛ me your 15th July 15 July 1970 it has na date ba na ade ba free wiase be pa akyɛw ɛne de mi from Mike mami jeme so amen amen wɔn na nim ne na aka ti asɛm ne yɛ wɔn na nim na dodo a obedi ne wiase 2018 bebre kɔ wɔn ma accident ne kum wɔn wɔn ma yare ne kum wɔn wɔn ma nsuo na fa wɔn wɔn ma kaa na de wɔn hwe hɔ bebre kɔ 2018 December 20th kakra bi na fena kɔ wiase who is next that is question jeme so amen amen me busaw sɛ asase wobɛfiri so babɛyi wonim sɛ enipa enye nipa ne control ne nkwa watch airborne no you can control watch that's right wow betimi asate watch na to baabi a wopɛ but won kwa bia nye wo na wo control me kam wate obadwema a wotie mai bia na kyena na wo bɛkɔ me sɛ nna aha bɛyɛ din menka asɛm a wobɛsɛ me mɛdwɔko nkyerɛ wo wogye me so a mepɛ amen amen mehwɛ maamoa yɛ ɛno nom tramɔ ɛne wi ne nsa mmerante atwa loto maba woaburu nwaman woka kyerɛ na wɔsɛ woyɛ me sister hɔ meka moate Job 14 verse 1 ɔde pa ɔbaa wɔ no Job 14:1 wɔsɛ ɔde pa wɔsɛ ɔbaa onipa dasani a ɔbaa na awo wɔ na yɛ tiɛ bi wɔn na wɔbɛdi na asase wɔ esu no etia ɔhaw ma ɔhaw ayɛ ma opie sɛ nhwiren opie sɛ nhwiren na wotwa na wotwa odwane sɛ sunsum wodwane sɛ sunsum na wonyina onyina wɔsɛ wɔyi sunu abie mani wɔyi oso ne opie wani na ɔde mɛkɔ atamu n'ani na ɔde wɔ kɔ atamu anim wɔn na ɔbɛnya wɔn tiw ni wɔse wɔn na bɛ asase so a ɔbɛnya hutini wɔn a wɔn ho akum wɔn a wɔn ho akum obiara ne hɔ obiara ne hɔ sɛ wahyɛ mɛ n'ato hɔ wɔn na wɔbɛdi na asase wɔ esu nyame ahyɛ ayɛ dɛ wahyɛ ato hɔ wɔn na nyame aka ne na akyerɛ no ka nkyerɛ yɛ bɔ wɔn nsɛm ayɛ soma me wɔn sɛ wɔntumi ma wɔn nsɛm yes hyɛ mɛ n'ato hɔ wɔsɛ wahyɛ wɔn na ayɛ de abayi ato hɔ obiara ntie mi paa wɔn na ɛnyɛ wɔn fie o wɔsɛ wɔn na hyɛ ato hɔ wɔhyɛ ato hɔ ma abosom dodoɔ wɔ ne tirim abosome dodo a wobɛdi na asase yi so ɛwɔ nyame tirim na hwɛ hyia a ɔde nsa no ho ama no na wɔtwa hyeɛ ama nipa nsa ho bia a saa hyeɛ no wonsan ho da Ah, na adeɛ baako a ɛyɛ me hu ne sɛ wonante no waduru hyeɛ no nso ho a wonhuru gyama so ama amen wonhuru sɛ hyeɛ no a nyame atwa ama wo no waduru hɔ waduru ho dabi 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 me ne wo kasa yi obi abɛn ah aka wɔ bi 10 days aka wɔ bi 7 days aka wɔ bi 1 year si kɔ na wɔfiri wiase a ɔnsa ma mu bio ah saa nipa no woka nkwagye sɛm kyerɛ no a ɔmfa gyeme so amen amen na ghanafoɔ sɛbisɛ mu werɛ fie asɛm ntam ɛmi saa ta ɔsɔre anɔpa a wɔne ne yere da kata so ɔsɔre ne ɔyare dabi o mo nyinaa monyɛ me so ne ɔyare fa obi a ɔyare wɔbɛkɔ akɔyɛ training dabi dabi
was sorry up to car. I walk on gym. What were you training? Gym Nasi. Jamaso Amen. Obiang Kano. A missile taking a web yash form. You're coming to do hospital. Can you obey a frat para? Sadia we see and won't show we answer. May come a what? Obajimba. She said, me asampao. Ono anante akwa gym. Akwa yani training. Jamaso Amen. Amen. Sanu woni twan wa gym nase. Sese mu anyina. Yani awo hanyina. Wana nim na aka. Munyima no. Ansie tuwai. Woni me dia yaka. Messi dan. My top rod. Nyame ya aduma na si ade. Awo sa dan me boso. Sabi mpraduasa. Jejentwie kasa na wokan. Woya ho te sade. Emfie ne na ayodia. Na wana control kra. Me ba kasa matro. Jemeso Amen. Job 7 verse 1 down to 7. Wasenya akudie da mo de senya asase. Wasenya akudie ena da mo de sene wasase so. Na te se opani na. Nipa bia wonna. Me ni du atemo. Wonna. Ate so obi akwaje pa. Na ordo. Jemeso Amen. Amen. Pa no owia asase no be firi so. Enti wo se onipa bia no kai se wase enya akudie da mo de sene asase so. Na te se opani na. Nina wodi na asase so. Ate so opani akwaje pa no ordo. Sa akwa pere wonyi ho no. Se akwa apiri onyuru ho. And so sa no opani hwe na pa. Sa no opani ehwe na pa de akwa. Sa no mbadi abusumi hunu. Sa no nipa wutie mi ubedi abusumi hunu. No bo haw anadwo ama me. No bo haw anadwo ama. Se me koda. Solomon say me kokoda. Kase da bay na me sole. Da bay na me so. Na anadwo atwama ko. Na anadwo atwama ko Job na kasa. Oda fa twafuru mi kosi amadate. O se atafretwa. Afuru mi kosi amadate. Na me honam framo wan dote abo. Nipa da sani bewu. Mana honam body way. We na ya tipo kreton. Oh. Jema so kasa Amen. Amen. Body na yesiesie no no. Ebe firi mwa ne dote apom. Na me wedi na yetwan na nipa da sani wedi ebe yetwan na chinsuo. Me na ya harisi onifo kuku. Wasa nipa wonna aya haricha onifo kuku. Na elihi. Ani da so biere ne ho. Ani da so ni. Kai se me nkwane yem funama. Owi ani no se. Nipa bia wutie me na me nkantra wo se wonko ekura wo na ya de abai. Yem funama. Oh jeme so. Wasa wonko ya de abai. Yem funama. Genesis chapter 2 verse 7. Was nyakopon de form the tie no nipa do hu kwa me gu ni hwene. Was nyame at the form the tie anwene nipa. No hu kwa me gu ni. Na owi aya no ohu di abai. Enkwa me. Na chese nipa onkwa na ya de abai. Yem funama. Yem funama. Kai se me nkwa yem funama. Sadio ayi sama wo koba ya wo de mirika chale gayoyo uni atesai na so kura dia ya de aya dia masa be catch now sam frama no dio onkwa ayam frama jemeso Amen. Ana ya shaddait ama frama no nipa onkwa te saka Yesu ne koba am frama na de ne koba Satan me to say wom kanaka nipa what is a football and frama and I'm a football na there we are so a shot and frama ni mu a wo boy nkwa jemeso Amen nipa nkwa te say beru ayehuo beru no hu na ye ya na aba akosoro that's and frama ni mu a anya hwe wo se kai say wonkwa ayam frama na mani risane hunu papa na ena no wani hunu papa wakire wani hunu papa ye hu mi no ne hu mi bio nipa wo hu na no ebe tobiri bi ma wo frama na firi mu a ye hu bio wani tia me nipa ni tia so na undi ho se de munkum sa na sade munkum sa na koron sana do sane ko sama do frama bio on sama bio wani sane ma di fie bio mumu sa mo amutie nyina menye twi nyi adoa obi anu wa wo huru obi a wawuda Jemeso Amen. Me ko bantma. Ana me busa papa bi nanam o me se frere mansa bonsu.
mebusa na sem sana na adentina kanfo so obi wu a munsie na trans na mo de dano na manfo betwa ho ahia sese kura de mo de hye fridge bebe se 40 days bi de bosome miansa no makoyi na bededa na adentia papa ni hwe me din no se enipa hantan tia nipa ya hantan nipa ya twa jemeso amen ntisa ya de ne to asa na ya de dano ya omo pese nipa nyina be hu o ma wie ya jemeso amen ntisa ko ne so da ho sa no wafa ni kira no wafa na nafoa no wasa begina no wafa na nim kakra jemeso amen a kira wo sa wa wie ya no no a kira wo sa wo da chi na da ho no so ko ne se funu da ho o ma ne ka kia wo so mu ni won sore me prasa ase yo wo no obi me kodan ho jemeso amen enti matrase ana masese ana ma wo se sansa so no bibie ni ho abuo nipa na de abuo nipa ya korpe so be hu awurade yesu na de okra no wadwene no wakoma nyina ya de abai anonkoa ana ya de a ababoa wo jemeso amen last me ka se nipa ukochi ahoto na woda ade a me yehunu ni se wo ye nipa ne se wo home yes ana maboa okay pastor doctors atake wo hwene wo memma ni atake wo nsa home na ni akoma no na ya adwuma jemeso amen na me study bible anya doctors na ka kira me study bible na hunu se nipa home wo ni mojam that's right nipa home wo ni mojam nipa kra o ti mojam good jemeso kasa amen enti akoma ni jaba antom na akoma ni nyabo na home na free home na siji na okra no nsoko one day Awurade ba ka tell say enough is enough for me home imam paso bia wa shawo no obi yaka nipa me di chabio ehia Psalm 89:48 oso barima bay no tiasia and what tiasia so wo oso me de mi huru owo me kra fra sama don se ebi ni ho me kwase wu amawu sa na so ba de bay jemeso amen obi antie obiri ya boa na mansa bonsuru mo mudi kan ba santema mu o nyina wu obiri ya boa wa ya sante nka bomu asante ma yenum kokofu twapembe kwa nsuta mampo eyenum asante ni nyina ya 5 kokofu dwabe be kwa nsuta ana mampo jemeso amen odi ase wo ma chechira asante man yawu obira ya bo akọ ntim jakari kọ firbu akwadua ọkọ asanso akufu kọ dokopim kọ na kwa mi chiritwie oni asase so poku are the first ọkọ the second kọ jemeso amen konfo na tia na waso suman wo ya chini ofra ukugwa ana na se tutu tam no asraye ma danchira hena de ma no betena agona for babona agona hena awa konfo na chi jemeso amen ahemfuni wuwu ya no afana konfo na chi pasante akonyodi that is secret omo so akoju owu adraba omo boa me kind of public asante fo boa na tu trasam ni twa obepa sante akonyodi wo chini bepa sante akonyodi no mo chene bantma ye chane mene sekia de chane mene no ene siji no once okwa esidanki to abi omo se eye sekia wo di grade atwe antwe ane di twa konfa na giti ye chane ti ye sie tere no wa ene kuntu nsiri ne atam kwa ukugwa nti seka no obi ampa so de be kɔ ne fie
pese me catch o no anu okom otimi nante abeho otimi yese komfo na tiewu wo te ha se kom tegare komfo na tiewu wo no otimi ma santeman edi dangerafo so no wawu wo si asem so tegare Jamaso amen. Womu ko twa ni ti no mbeka se wo se wo koju owu aduaba ntimu obi ensu. What is it? No mbato samfutro no gu Ghana fo ani. Last me had abusa asante fo mpanefo bi. So me say asan konfo na chia kom sikadwa kofi firi soro. Eye kuroba mu no okom. Sikadwa kofi na firi kuroba mu nyame we go smith ni. Go smith. Ya won sambe wo ho asampa na me ka kiro. Me ka no kura kiro me nada. Wono a wasante me say what no pass me traba de o ansa no mbekọ dentira akọkọ no dokopim osia na ni mo so ana wade yawa esi ne nsam no mo taa mo aduro saa aduro ne ne afra na buduro yawa wo ma bekọ akọ dentira na di ba ohuri anim ne adi bi aka ana me ka samba akọ asanso ko funsu twitwa ne nam te sa korobo ana ya topete se pete bi twam akọ dentira no so nam ne bi Lady Nkunimdi abra santefo. Furubu akodi anso yesese. Eni edi wura tua na no ma na tweretuo. Hadi aseso ohuru dantra ni amu ontutuo. Dantra ni mom ntutuo mo no. Won se dia ni sidia. But Ghana hano. Yan shadio. Wenum se wo mabewu. Adi age asantema asi ho. Mama nka no kora nkyerɛ. Entimi amfa nkwaje amre yen. Adi adwamamɔ abosonsom. Ena dia begu wo mam. But Christ alone. And we are the moja at the sokasa. Jamasokasa, amen. Media, Messi. No Koraka, simple. I'm not against anyone. Mesrau. Obia would see me nano. When it's us who are women teach me. Maybe tell me a ho. Me a man friend, me free. I also pass for one day. Because you will be furious. So far mu akwawu wo su tabiri wawu Jeremiah wu Isaiah wu Micah wu Obadiah wu sana kwasi wi ansomari aban ebeko na me kwa ne sai woje be so amepa amen Job 16:22 wasine mfia wa no de betu mfia awa no ebedu makokwan bi amensa wo be kokwan a won samba me say we ya group wa nipa wa hatanchemi me ka dia akyerɛw sɛ woni mu a me ka no enioma mienu na wurade di hinte nipa wo da nipa di be fra asase so ani da atamu oba ade amen yes Lemi anu nso nyina wɔ Hebrews 9:27. Ɔsi ada prako pɛ. Sɛ nipa bɛ wu. Owuo n'akyi atamuo. Wogye bɛ so amepa amen. Mumu dodo ɔhyɛn wɔn na nim deɛ di na nim ɔkyena. Na deɛ bɛba wɔn na bɛ hunu. Ma ɔbadwe mma nsɛm a mi kan fa. Oni tefoɔ ohuru bɔ ne yɛ bɛba. Na ɔde ne ho ahinta ntete kwaafo na fam na sotwe. Oba kwasia ama na gye dia werɛ ho oba nyansafo ama na gye neje onyame ɔmo nipa so ɔbɔ no abɛsɛ no na mo ɔbɔ nipa sɛ ne sɛ so sɛ ne deɛ subai ti asɛmri ye why say ɛhaya bɔ nso abrabɔ nyina ɛwɔ sum me kasa kyerɛ nyansa ne nya kwasia so ɔbɛ sakra bɛboa gyeme so amen matena sɛ me hunu lecture wɔwuo ana ma hunu obi a wan kosuku ya wawuo da ho ama nipa bia jemeso amen anioma mi kura yi speakers yi ane kaze kura mi adofodom basis ya fa nipa koi ebi wo fie ya wo ba church na wo ba satan ho asi be ko crusader na sia ye be yusu mama nka sa mentro sana metiasi ane ya kaze sofo wi na ye leader our pillar of Zion. Adama come in Sakumipuno.
Sabi oma we nyina ye momi di nka bio. Yo meka se ne person no pay. Jeme so amen. Amen. Na nya wo mu anyway ana den kwa ya de aba. Abram. Onse on timi mo onse. Jeme so amen. Amen. Obi a wo tie me na. Ha me kan fo awrade ama wo. Na ba boa wo. Job 12:10. Ɔsɛ ne nsɛm atasefo biara kra wo. Nipa bi a wo saase we so no. Awrade nsɛm ana tiasefo kra wo. Ne adasamba nyina ho ho. Na na kufu adu tiwe. Ne kra awrade nsɛm. Mama kra awrade nsɛm. Otumfo se tutu ne kra awrade nsɛm. Yes. Na na wo di mampo hene kra awrade nsɛm. Ha mo di amopa. Munyi nuro sadien. Na na no wapen yo obi a obehye. That's right. Jeme so kasa amen. Amen. O papa we wapen. Ha masa. O cho me de battery pa. Awurade nsam anu atiasefo bi akra ya de. Ewo. Ye ne aduru. Disi akatra wo. Na so mfa ewie. Mampo hadia. Nyame dome. Ba ya me say sankane da kura man preach bio na kura do. Kana ya seda. Hallelujah. Kana ya seda. Hallelujah. Bidi nyame de sire obi a wo tie me na na twi. Me pa wo chew. Ebi a wo hwe me Facebook. Yes. Ebi a wo Canada. Ebi a wo America. Ebi a wo Italy. Ebi a wo Belgium. Ebi a wo Holland. Ebi a wo Finland. Ebi a wo Poland. Ti asabri. Ebi a wo Qatar, Kuwait, Saudi Arabia. Ebi a wo South Africa, China. Listen and listen good. Adia ba ko pa ana yama. Se si agina hoyi. Ha. Se wo ko gia oxygen si obi so. Ase se amanfo tu agina. Kwaku. Na to ma me da we. Did you go yet? No. Any da kura na nke you. Na ye de ne putupuru sei. Jeme so amen. Amen. Ni na hi na hom ya sa. Diaka ayadamana. Diaka ayadamana. So shenipa wona ne tun shadidie. Wona ne dakata kursu. Na ya betam na ko sham menam. Jeme so amen. Amen. Na bibia nya we ho se. Yes, your friend be bam, abam. Says, you will show me slim. No, we don't say, we're running yam. You know, Yama, near the Guasidim. Nipo, so but a Fuji, Tafo, a Beneza Matrewa. That's your pine, the Pamu, in the Yamuatia. At the short time, and then cheer. I have Kunu. Nipa ni chebi. Na papa na se nipa me se atoda bia ho. Ya free mampo. Jaya de to. Na bra excursion. Jeme so amen. Amen. Bra excursion. Excursion na wo ban. Enko zoo, enko hwa ade. Ani pa mire mfaso bi aniso. Jeme so amen. Amen. Bra ba hwo wi ya. Kubin tufu over bafom. Biani mio ji mochera no. Say container kasia titizero. Ebi o ayama akoma be say 29. Ebi a timi fa nipa 300. Etimi yamma na bi samfom. Na o samfom on na fridge mu no apro. Na moa ne nam fom ho. Nipa anso nipa wi ase ne o magina nipa ne akere ya ho. Akere ya ho. Enana meka me say wi ase mu no ayo akora so on fa so che nipa. Aputoyo a. Bon sama Yesu mame. Ayo a putom. Sa abo fam ne mutwa mienu a.
yɛtumi tam half ne apoto mana yɛ meboa yɛtumi tia no potofa yɛtumi tia no ne apoto fa pɛsɛ nipa mu ti mienu a yɛde bɛyɛ dɛn mitofo yɛbɛsɔ amen ana sɛ ewuo no nso no ade a memenim sɛ wa wotumi kra mekɔ nkra aba mekɔ takorade aba mekɔ sɛhwi aba yɛbɛsɔ amen na wa wotware yɛsra hyɛ watadeɛ afra wo ntoma afa wo back ebakyɛ wate aseɛ na wa wakɔforo kaa na wokɔ no wonkɔ nkɔfiri wo nsanso nim amen wa wonkɔ nkɔfiri wo nsanso nim afutuo na mede mu anwummerɛ yi afutuo Job yɛnkɔ Job 21:22-26 na mempɔw menkyɛ mepɛ sɛ nnɛ saa nsɛm a meka kyerɛ wo dwene ho nipa nyinaa dwene ɛyɛ sika ɛdan awareɛ sɛfo yɛaka me mpaebom sɛ sɛ mekeka kɔ 35 years adɛn woha ne sɛ sɛfo bɛma bia baa no ɔkɔ gyimi ana meka wo mse medi atam no bɛma bia baa no ɔkɔ gyimi wonso wa gyimi ɛnyɛ sɛ wa gyimi nti na bɛma bia baa no ɔkɔ no woyɛ aimless wɔhyɛ bɛma ho dagyere ana wɔtirim na wokara nkwagyeɛ deɛ wonhwehwɛ sɛfo atwerɛ applications saa ewia university akyɛ atwerɛ applications saa sɔfo ka me mpaebom Jesus Christ last me busa nsɔre ma bi sɛ mumudodo wɔsɛn ɛna akɔyɛ akɔnkyene 40 days 30 days ɛde hwehwɛ ne kra nkwagyeɛ ada me ya kontre se wrade hu me mobɔ na me kra nya nkwa ye mododo osai ani ye saade obaya kontre na opadwuma bi na opesika bi na opakwantuo woti ase na waso da ye boni bi anu hu akontre no woye abusua presa wo kra banya nkwa amen presa ni padua we be survive Jemaso amen. Job me kotu quotation bi Job 21:22. Obi betre Onyankopɔn hunu mu. Wɔse obi betre se akyerɛ nyame hunu mu. Ɔno a obu ɔsosofo no atɛn. Ɔno obu ɔsosofo atɛn. Obu anwɔde pintin na owu. Dabi ɔso obi yare wu. Obu anwɔde pintin na owu. Wɔse obi ayare wu. Obu anwɔde pintin na owu. Wonim sɛ asema bi ka ho. Wɔyɛ abɛtaki ni joke. Wɔhyɛ obɛni namakyerɛ ho. Adi akɔ up and down a wofa nya adwuma. So na yɛ woten. Wɔse obi wɔ hoɔden pintin. Wowu. Nso no wawu. Ebra ne ho tɔ no. Mmra ne ho tɔ no. Na som dwo no. Na som so dwo. Nufusuo asɛ ne hina mama. So wura ne fie a aduane wɔ hɔ. Nnompe mo hom yɛ sosɔ. Ne body ne yɛ sɔsɔ. Na ɔfoforo nso de ne kra abrɛ Obi nso de ne wo. kra abrɛ wo. Wani ne pani. Wani ne pa bi. Fa ko na dɔtiam na Wɔn wɔda. no nyina kɔ dɔteam. Na ɛmo akata wɔn so. Gyeme so kasa amen. Amen. Sɛ ayɛ ade a nipa awu ama yɛakoto funu no ama ahunu sɛ deɛ nipa si pora ɔte sɛ krante a afidie yi no na nsu abo no na waporɔ na mmoa ɛwɔ mmirikamirika saa ne teɛ saa ne nipa teɛ gyeme so amen mepɛ sɛ na wo werɛ ho wahoɔfa no nyinaa no wobɛporɔ sɛ dufɔkyeɛ meka moate wonim adɔ nipa ka nipa bra wo ho fa bɔne kyɛ dwene adwempa gyeme so kasa amen kyɛ yɛahoɔyɛ ne ahomasoɔ na mmoa wo ɛmmɔ ka kyerɛ mfa kura nsoa
Mama teaching the Korean and Cocorantias. And the Korea, I the Alpha. Assassinate, a real sofa. Jameso, amen. Amen. And so, now you're swabba. Maybe I'm a cat now. Mamma Cassas and went on Amempo. Go. When him say, a nipper we are and sign. Well, we're not you are temu. Yes. Now, the am a person a catching the puppy or one hand say. Shannon so. Nipper be our da was so die and we is a so boo. So that now so die. Now a crana now through Mukwaya. One summer without body no be a wire. Tamu question free. You may say amen. Amen. And a so nipa won sure or who. What can I do? Sorry, through Mubet and Jenna body. They come what? Area, assassin that thing. Sorry, there were so many pastors. I am one. There were therefore, you knew one. You may say amen. Amen. Who may enjoy assassination. The last, let me make it can be checked. A deformity Rolls Royce ya queen. It can be to us a nyansa. Nyansa. You may say amen. Amen. Masawa out there. Something of a crowd. General Karao. 2019. Ya Baba Woodham. Memphis say I can't 11 days. You may say amen. Amen. Now you would have 2019. Yes. Your Sabbath started 365 days. Sit down and check it. Say, who is next? Why are you never chasing? Why the baby? What you must want about amen. Amen. Obia, why you piano? You threw Muati. Amen. Philippa Body Channel. Amen. Nanti any from or don't it name. But I can kind a foot in church. Because sister Yesu Christo Baba. And you know, Bonnie Mooniata. The morning Miri will be at tea. Amen. The Yamadi Amon, Danasi. Amen. Jamasokasa, amen. Amen. Show Nanti ye, show Ada ye, show Brabona Uponi, and ya, to Woofrey home. The Maria said, Wafa Fadiam found the womb. Tono Kora Anton. To Yansa at Natane. Bawajum Posse, Ubeduaja, and Wundani. I won't come now. And sorry, Tiawaja. So, yeah. No one wants Yawana anyway. I will try. I will want and Casantiano. Amen. But I will wash it. I may be Pepia. But more than so, when it depends on the trust from you. Amen. Jamasoka say amen. Amen. 1 minute of them. Tieni Obi wuya ni atro RIP. Mekai. Mrs. Wani Patras no di boni no wi a. O ko fa so fo wi ase nyina be bompa e mefunu no a e kra ko boncham je. Ansesa. Yam pacho mefunu. Jamaso amen. He Ghana ha me wusu obi awu. Aba ya tribute. Ya kan wasam one da. Sa kwada we de wo ya am robber. Efunu ya wada we ye de nyame asesu awuo. Abranche we na ne kro no. Yanka bi da. Tribute momenti ne ho adanse. Oh, ya hwera de. Sa abranche we oh abushie me wo se. Abo abranche suma kro. Enso wo ya kronfo. Wasoro ashabo fra. Me catch your pia wo tie me sha. Awieye wo ho. Jemeso amen. Amen. Awieye wo ho. Adwuma mu kro no na wo bo no. Se adwuma wura anchew. Awurade achew. Accounto ma bo ne adonso. Body pia wo di no. Aso bie wo de ne wo asem nani. Enne me cassette na badwe manye kwasea. Sorry free bonim na titire na. Jemeso amen. Amen. Sorry free bonim na titire. Besamo mo mo wa himfie na nanom anidiem. Mo wuru sanyo na adi kan ya chiame. Trase na dwene na busa sa de odi ke ya chiame wo wai. Na na wote akonya so won wuru sa anyo no na di kan e be di akonya.
You did Kadia could not away. Jamaso, amen. Sana ya Pajumba, Busam, Umanum, someone is here, Monsieur Fee. Obakacha, I own Nana, Yamanto. No Busans and Nano away. Obakash will be a seal, no Busans and Navano Basoni. What the bunch of Shafoma, now what you never fee. Would you approach Shafoma, Nan Sanafi? Would you pass Shafoma and Fia Pen? No show. Mesau anadwi ne paucho pi hwehwam kwatia ama ukra amen shaya na wandi ukra bro. Be very careful kind of when him say o sedaya eye nhira me de memu ka eye nhira jemaso amen amen e kan nhira obi o woda nkwa amen obi a hon konkono ya de ba ntirimo hallelujah. Upa unsamanka yepa. Ye can shira your what down kwa na hunkonkoro ya dia mai. Ya tro ni dim won kwa. Amen. So nya no tra ni o mafuru we no. Na sa no na ye shira dia. Ne mom dia memu. Ti da bia me kasa difo ya e ko bai da bia me nko ame no o monka. Woman Pamasam, Benjamin Power Massam, Nukrami, Yon Omelem was a Jimmy Ford Toshu. Somebody, I am so full of the dear for them. So, one of them, I mean, I'm here for dear, and a yes, a Buramusio for a dear for a man pure. Okay. I dear hear me. The pastor. Obia what's your man now? Anya dancing in some kind of crutch now. No could be our some catch now. My catcher. What's Anka 412? No. What's Anka 412? Verses 50 or 40. 12. The pastor, young can free her. A summoner, Asenka 4 chapter 12 verse 13. 13. A summoner, and some of me coming in yet in said through Yankopo. They are watching in that and the session with Yankopo. The deep, the man some so. And I do a walk day. Yamea open and Mutia bet me you won't come here through. Jamaso, amen. Amen. No, the didn't man some so. Samson. Na yeye ni pa nyina asade. Yeye ni pa nyina asade. Na ni yo nyina no Yakobon de baba atebu. Nyame de baba atebu. Na de hinta nyina so. De hinta nyina so. Papo. Boni o. Ho atan. Papo. Boni o. Ho atan. Saman kan kura ntre wa menue. Ame kan wa mfa ma wie madwuma. Ena Manusi, when Yansanim fat, Nana Dinim Notion, Okwasiabapo, if you saw Okwasiakoma, and Timin Yanshu, Okwasiakoma, at the Savaranda, wouldn't you bush when an alternate? What you before? Tiasamini, walk us some to know a protuna betty. Would you call no charge and what we should have betting a front of? Obanyan Safo, I don't know, come and not in the nipper Biachiasin. One antim said the assembly. Abrantia, I come what I want him. Oh, Radeba, I'm a bunny boy of water. That's the one way Uncle Twinya about the two. Maybe I'm a two for them. That's so far. A boy, Yami won't show. Amen. Jimmy Sokasa, amen. Amen. Sorry, did I want to